no, ɛno awerɛhosɛm asi. Akwanhyia. Na Isaac K. Nɔmɛnyɔ wɔ ahoma no so firi Asante mantam. Yɛnya ne nteɛ sɛ Boase Dunkwa kwan no so hɔ baabi. Ɛɛ akwanhyia no asi hɔ no ma na ano ɛden paa. Ike, oh okay, Isaac ahoma no. Ate yɛn nsa nso mfrɛ no n'afei. Wɔmmɔ yɛn mu. Na yɛtotɔ sra driverfoɔ. Wei aba ne sɛ yei. Abotrɛ na ɛwɔ mu. Isaac asan aba ahoma no so. Isaac. Hello. Hello Ike, ɛte sɛn? Nyankopɔn adom o. Yɛde Nyame ase. Ɛhefa pɔtee na wogyina anapa yi na ɛdɛn na ɛkɔ so, Isaac? Eh, sisi a me no kasa yi deɛ, eh, bea no yɛ eh, Ɔboase Dunkwa kwantempɔn so. Kuro baako a yɛfrɛ hɔ yɛ Anwona. Wofiri nhyiaeɛ so na wokɔ w'anim kakraa bi a, eh, na wokɔ Anwona kurom no, Wo nsa bonkum so, ɛhɔ na na wɔreyɛ adwuma bi wɔ hɔ. Nti anwea no a ɛwɔ hɔ no, nsuo a ɛtɔ yi na adwiri anwea no bi abɛgu kaa kwan no. Nti ɛne da anadwo no bɛyɛ nnɔndu de kɔ dubaako hɔ, ɛna sprinter kaa bi a ɔno firi Dunkwaw de n'ani akyerɛ ɛyɛ Ɔboase, ɛna wɔne ɛyɛ Ford bi nso a ɔno nso firi ɛyɛ Kumase de n'ani akyerɛ kuro a yɛfrɛ hɔ Tarkwa. Na wɔduru hɔ no ara na Sprinter no yɛɛ sɛ wɔreyi afa ho na wɔne Ford no nyinaa de kɔsi ani ganyan. Na ɛyi no nie, Sprinter no registration number yɛ GT 397-14. Ɛna ɛyɛ wei no nso, Ford no nso a na ɔno nso firi Kumasi bɛsi akɔ Tarkwa no nso registration number yɛ GE 58-13 ɛna wɔn de sim ani banyan ɛwɔ hɔ. Atɔeɛ mu hɔ a nnipa mako mako nsia ɛtoa nananom ɛwɔ nseɛ do ɛna wɔn ɛsa wɔn a wɔn aka no kɔ pie mu wɔ AGA ayaresabea a wɔn de bi nso ɛkɔ pie mu ɛwɔ Ɔboase aban ayaresabea. Ɛno na ɛhɔ no ara, hospital hɔ no wɔ AGA no, nnipa mmaako mmaako nnan nso sɛ wu kaa ho ma nnipa edu ɛna me ne wo kasa sisi ɛnda anadwo no akwanhyia esiiɛ no wɔn to anananom wɔ nseɛ do. Na ɛno no koraa nso hɔ a wɔn egu hɔ no a kaa no ahye hɔ awie na wɔn polisifoɔ ne nnipa ɛboa ne ayiyi wɔn afiri kaa no mu de bi akɔ ayaresabea no ɛɛ Opel Astra bi a ɔno nso ɔno nso de efiri Dunkwa direct na ɛba ɔbo ase ɛno nso registration number yɛ ER 182 dash W wɔn nso de bɛ esi saa sprinter no a na ɛno nso ahwe hɔ no a mm. nipa wu wɔ mu no ɔno nso de bɛ di akyire blind mm. na driver no nko na n'akyi a wɔn nso apira a wɔn pagya wɔn nso ɛde kɔ pie mu wɔ ɔbo ase aban ayaresabea ɛɛ apolisifoɔ no a mmiɛnya ne nteɛ sɛ saa ɛɛ akwanhyia no a esiiɛ no nipa edu na wɔn wuyɛ no emu mmiɛnsa yɛ mmaa ɛna baako, nson a aka no nyinaa nso yɛ mmarima. Na wɔn mfie no firi mfie bɛyɛ 27 de kɔsi bɛyɛ 50 ɛna wɔn a wɔtu anananom wɔn nseɛ do no, saa na ɛmu nkyerɛmu teɛ. Ɛna apirafoɔ no nso, wɔn a wɔn deɛ no ano ɔden no, wɔn abɔ binom akyi kɔ Kɔmfoanɔkye Aban Ayaresabea wɔ Kumase sɛ wɔmmɛhwɛ wɔn nso apɔmuden de ama wɔn. Ɛna wɔn nso deɛ ayɛ kakra no nso, wɔn de wɔn awɔ, ebi wɔ Ɔboase Aban Ayaresabea, ɛna ebi nso wɔ AG Isaac, Ayaresabea. Isaac, mɛma watoa so ama me na videos a wode sɛndee yɛ akwanhyia no, ɛsɛ mekasa yi, Adom 106.3 FM wɔ Facebook ɛna YouTube. Wokɔ a, ɛɛ, wobɛtumi ahwɛ video no bi na ɛni ɛni enyan. Isaac, toa so ma me. Nipa dodoɔ sɛn na epirae? Sɛsi a deɛ polisifoɔ no so wɔn ntumi nkyerɛ, ɛsan sɛ Ɛɛ, na deɛ ade no ayɛ no, ayɛ ahopopoɔ. Nti yɛyi wei a, na yɛde no ato kaa mu, na yɛde no kɔ. Yɛyi wei a, na yɛde no ato kaa mu. Ɛna cars no ankasa koraa no, ɛɛ, atɔeɛ mu hɔ ara no, wɔkyerɛ sɛ wɔnyaa nnipa mmiɛnsa wɔ Sprinter no mu atɔeɛ mu hɔ ara, wɔto anananom wɔ nseɛ do. Ɛna Ford no nso, atɔeɛ mu hɔ ara nso, nnipa mmiɛnsa. Isaac, me ba o, video yi, mehu sɛ asɛ aberanteɛ baako, baabi a ɔhyɛ yi, nea asɛ ɔhyɛ check check bi saa no, Kaa no na atɔ no so anaa nso so wɔhyɛ kaa no ase baabi? Wɔ da kaa no na ɛɛ wɔ akɔ wɔ amia no ahyɛ hɔ saa. Ah. Wonim deɛ esi Ah. yɛ awerɛho sɛ sɛ ɔhwɛ Ah. koraa no a ɔhu sɛ Ah. traffic tee paa anadwo no. Ɛdi bɛyɛ nnɔnhwere 3 ansa na fire service foɔ ne police foɔ no atumi ɛboa kɔ atwitwa cars no atumi ayi nnipa no bi koraa afiri sprinter no mu. Ei! Ɔsɛ sprinter no ɔsɛ ɛndeɛ ne ɛnɛ yi body no ɛmmerɛ ɛna Ford no nso ɛden nti ɛna deɛ yɛ si collide yɛ no na ano ɔden nti ɛpem no yie papapapa. ɛna ɛkɔ ɛde saa wei no bae. Nti nnipa no hyɛ kaa no mu brɛ yie paa ansa koraa mpo ɛna wɔtumi twitwa kaa no koraa tumi ayi no afiri mu. Na Isaac, na adeɛ asa. Wokyɛ sɛ na abɔ bɛyɛ 10 o'clock anaa 11 anaa meboa? Yes, na ɛfiri bi between 10 11 mu hɔ baabi ɛna asɛm si. Ɛna wonim na nsuo nso sɛ ɛtɔ. Sɛ wohwɛ video no koraa na wo sɛ na nsuo no tɔ nyina, nsuo no gugu nyina, na nsuo tɔ koraa na ɛnam a. Wohwɛ video no ahu sɛ nsuo no ɛpete. Nsuo pete ahaa, na nsuo no nso tɔ. Nti wɔ sɛ nsuo nso tɔ a, ɛyɛ na ɛbɔ kakra wɔ mu. Ɛsan yɛ anadwo no, ahaa, ɛno ɛna ɛkɔfa saa. Ɛna kwan no sɛsi a na wɔn ayɛ hɔ kakra no yie. Nti drivers no si so a, wɔn mfa nyɛ akwadworɔ. Ahaa, because ɔbɛbrɛ firi Ayamfore abɛduru Dunkwaw, aba bɛduru Amponyase Nkwanta no, ɛhɔ no nyɛ papa. Nti sɛ ɔnya bɛfiri Amponyase Nkwanta ɛba Ɔboase kuro no deɛ wɔn ayɛ a ɛno deɛ ɛda so paa kama. Nti ɛno no wɔn ba no a wɔmfa nyɛ akwadworɔ. Ɛno ɛna akɔfa saa asɛm kɛseɛ yi aba na nsuo nso saa atwa yi ɛna akɔfa asɛm yi nyinaa aba yi. Ɛnti sɛ wokɔ accident scene hɔ no na apolisifoɔ no wɔ hɔ deda? Wɔ dɛm a na wɔn wɔ hɔ a na wɔn reyɛ adwuma. Na ɛno da oh yɛbɛbɔ Ɔboase apolisifoɔ no aba so wɔn yɛ adwuma papapapa. Ɛɛ patrol teams no a wɔn wɔn a wɔn monitor covid 19 patrol teams no ɛna patrol teams ankasa wɔn nso yɛ wɔn adwuma dada no ɛna NTTB foɔ ɛna wɔn a wɔn wɔ snap checks na wɔ nhyiaeɛ so tena so nkwanta ɛne Tweapea ase no nyinaa anadwo no obiara gyae baabi a wɔn yɛ adwuma nyinaa bɛboae ɛna fire service foɔ no nso ɛbɛkaa ho ɛwɔ ha na wɔn yɛ adwuma no anadwo no. Na sɛ wohwɛ nnipa dodoɔ a awu no a, sprinter no mu nnipa no bɛdɔɔso paa. Ɛɛ seesei a me ne wo kasa yi deɛ ɛɛ Ɛte wɔn a mmiɛnsa mmiɛnsa na ewu wɔ cars no mu wɔ hɔ naa accident scene hɔ no. Ansa na ɛnan kɔ sɔɔ so wɔ hospital hɔ. Wɔ dɛm a ɛna ɛnan sesia no ɛɛ according to ɛɛ police panyin a na ɔdi wɔn team no anim a me ne no di nkɔmɔ no ɔma me nya ne nkyɛn sesia no wɔn ntumi nhu sɛ nipa na wɔn awu no efiri car wei no mu anaasɛ ɛ apart from mmiɛnsa mmiɛnsa na wɔn yiyi wɔn mu no wɔn hu sɛ saa deɛ aka no wɔ ha ɛna wɔn nso a yɛabɔ wɔn akyi kɔ Kumase no nso wɔn ntumi nhu no sɛ sei ne sei. Ɛhɛn, ɛsiane sɛ asa na ɛbaa na obiara wɔn a wɔn nsu nsu anwona kuro no mufoɔ no nyinaa bae ɛna san so kuro no mufoɔ nyinaa nti nipa nso abɛgu hɔ twoo a na obiara nso bɛbɛhwɛ adeɛ nti asɛ nipa no nkwa no na na obiara pere sɛ wɔn bɛtumi agye ɛde ama wɔn saa na ɛteɛ paa TK. Eh, video yi a mehwɛ no sɛsi a Facebook, abusua kɔ Facebook, Adom 106.3 FM wɔ Facebook. Eh, Isaac, asa ɔcapture maame bi a asa ɔhyɛ green bi, ɔhyɛ jeans, ɔhyɛ green. Ɔno nso so baabi a ɔhyɛ no, hefa na ɔhyɛ no saa no. Ah, ah, Ɔne ah. tibi a akwanhyia ama ha wate kura gu me, nisuo kura taataa me. Ano ɔden o, nipa nkwa Ɛsiane sɛ Ah, Awurade. Okɔpɛ biribi aba abɛdi Awurade. ɛne me bɛyɛ dɛn ne nam Awurade. ɛna ɛde saa akwanhyia kɛseɛ yi de ɛde asi ɛnda no nti sɛsi a nsuo yɛ tetɛ mi sɛ anɔpɛ yi akora no ɛɛ wɔn yɛ adwuma bi wɔ ɛɛ ɔboase ahwea nkwanta kwan so ekuro baako yɛfrɛ ha ɛɛ yɛfrɛ hɔ ɛɛ dadwen na adwuma no a wɔn yɛ no deɛ obi ka yɛ a menni technical eye ɛwɔ wɔn a wɔyɛ kwan ho deɛ ba ɛ wɔn nyo nkɔ yie. Wobɛhwɛ traffic nso ɛhɔ nso akye gu hɔ a, ɛnyɛ asɛm ketewa. Traffic ɛhɔ nso akye, ɛkwan no nso nkɔ mma a obi nso sɛ ɛkɔ baabi a cars no tumi nya kwan fa akra. Driver ni bi ɔno nso yɛ dɛ dɛ nka nyɛ nyame nka na nɔpɛ nso anka ɛno nso kora kɔfa asɛm foforɔ nso saa bae. Nka wei a ɛsi nipa wui anka ɛno nso saa bɛbɛku nipa bio. Ah, na saa aberanteɛ yi a ɔno ne ti apia firi kaa no mu ni ɔhyɛ kyɛkkyɛk yi, ɔyɛ abɔfra anaa ɔyɛ panin? Wɔyɛ panin. Wɔyɛ panin. Ɛna ɔno nyame a ɛboa baako no sɛ wɔn a wɔn wuiɛ no nkwadaa nim. Nkwadaa nim asɛ wɔn mm. mfie no afiri bɛyɛ mm. 27 up to bɛyɛ 50 55 wɔ baabi ɛna wɔn ages no bɛyɛ nkwadaa nim. Ah, Isaac, ma me found here. Na kɔsɔ amu ani ndi akyire, akyire yɛbɛtwetwe ho nkɔmmɔ. Me eh, sisi a me monitor registration ne kakra. Me free ha ya, me wɔ center baako a wɔn ɛyɛ adwuma. A ɛno koraa nso bɛhu sɛ Veronica bucket yi koraa yɛde ba bɛyɛ adwuma koraa na agye gɔn. Yɛbɛsan aba hɔ sisi a Isaac, yɛbɛsan aba hɔ sisi a Isaac K. Nɔmɛnyɔ ɛna ɔde n'amanneɛ firi Asante mantam, Ɔboase ne ne mpatamu ɛde abrɛ yɛn. But kɔ kɔ Facebook. Eh, Adom 106.3 FM wɔ Facebook. Ah, maame no na ɛhyɛ hɔ no. Yesu. Maame no na ɛhyɛ hɔ no. Ah, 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 ah. Jim FM. Eh, hwɛ aberanteɛ kama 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 kama. Wotumi sɛ kaa no eh, eh, ase no paa, mmea no. Mmea no. Mmea no. Ee, nipa mma o. Nipa mma. Nipa mma. Ɛbi a. Hey! M'anum ato, m'anum ato, m'anum ato anapa yi. Hwɛ mogya. Eh? Eh? Ɛwusa kɔ Facebook, join me on Facebook. Mepɛ sɛ wohwɛ wei bi. Hwɛ wei bi ma me. Ei! Adraivafoɔ mo nto mo bo. Adraivafoɔ mo nto mo bo. Adraivafoɔ mo nto mo bo. Ah! Mepɛ ntɛm akɔ aba o. Mepɛ ntɛm akɔ aba. Hwɛ. Nnipa du. Nnipa du. CJ, on sɛ on sɛ driving mu no one minute patient etumi save nipa nkwa bebree just one minute even seconds because accident ɛde ɛde seconds na ɛba o time a wobɛyɛ wadwene sɛ ɛbi a wei deɛ wo wo werɛ fi ho kakra bi a wadi awu. Wama wama asɛm aba. Te sɛ deɛ ɔsɛ check check wawu. Wawu. Akuya wawu na ne ti no afiri window ni mu a ɛsensɛn hɔ no. Ɛsensɛn hɔ no. Asɛm o. Na wohwɛ sɛnea hɔ no kwan no nso so teɛ no a, wotumi sɛ akwan no asi o. Akwanhyia no asi no nti. Sɛ ɛbaa ne saa no obi nkɔ obi mma. Nti deɛ ɔrekɔ atɛn deɛ ɔba atɛn. Ɛyɛ asɛm o. Ah. Ah, Isaac, ansa na mebɛduru ɔse ne nipa dodoɔ sɛ nnɛ wɔ kaa no mu. Nipa dodoɔ a wɔm de wantumi ankyerɛ, but ɔse amono mu hɔ a nipa mmiɛnsa mmiɛnsa ɛna efiri mu kaa biara mu nsia nsia amono mu hɔ a ɛna ɛnan nso so ɛkɔ sɔɔ so hospital nti nipa du ten. Anadwo yi nko ara. Anadwo yi a ade bɛkye ɛnora anadwo a ade bɛkye anapa yi. Ɛnso sɛ anadwo yi. Oh, nyame hu yɛ mmɔbɔ. Kɔ Facebook na kɔhwɛ video ni bi na asɛm no ahomte. Wɔn a wɔfiri mu no wɔmfa wɔn kra nsie. Wɔn a wɔpirapira yɛn nso so no ɛɛ wɔn ama dom ne mmɔborɔhu so na wɔn ma adɔktafoɔ no adwene a ɛbɛmo wɔn bɛtumi aprescribe nnuro a hmm. ɛbɛma wɔn ho atɔ wɔn. Adɔfoɔ ma mo ndi sales no akyi o na mo nkɔ no hwihwihwihwihwi ma mo ndi sales akyi. Sije ɛno deɛ wɔn wɔn nhwɛ ɛno sɛ mepɔn adwuma na adwene na mekɔ fie no eh? meyɛ duru n sɛ akyemɔta baabi a unity eh, oil no wɔ no a traffic na so wɔ no kyɛ sɛ taxi driver bi kwan bi a ɔpɛ sɛ wɔfa soɔ na wɔwura mu kɔgya wɔ biara no ɛwɔ so ɔfa so no ɔkɔ na me me metumi roll me glass na mehwɛ ne sɛ din na mehwɛ ne sɛ din still kyerɛ sɛ n'anim wɔ ne dwa ɔhu sɛ me mehwɛ no na memie ma no no meka sɛm akyerɛ no because baabi a baabi a baabi a ofiri no a yɛtetee no no wɔnim sɛ yɛde yɛn ani kora kasa nti metumi hwɛ ne sɛ din na wayi n'ani ato nkyɛn deɛ ɔyɛ a na ɔyɛ Nea ɔyɛ ara na ɔyɛ. Enti sɛ wo wo a wo ne wodi bɛn no saa no, wo woanwene wo nkwa ho na aka sɛ wohwɛ nneɛma tantan no a mm. wɔnam kwan no mu no a wɔyɛ mm. no a wɔkyena nka wobɛhwɛ na wo wakɔto wo nkwa to atwene na saa nipa no nam hɔ ɛna accident nso kora sɛ gye nyame yɛ wadom mpo ne sɛ woanwu ne sɛ wo nan kora yɛtwa a wo wiase a wonenam no wobɛbrɛ wobɛbrɛ ɛnɛ hwan na hwan na ɛkɔyɛ adwuma ba mu adi dabi na ɛnɛ wo nan mmienu koraa no mpo wohunu ho ano woda asɛn na ebi a obi ɛnam ebi a ne careless driving bi so na wɔbɛma waba abɛda ne nansini nsasini na afei wontumi nkɔ wontumi mma wo mma efie wɔn a wɔn dan wɔ ne adeɛ na nneɛma kɔyɛ bisi basaa nti asɛnkafoɔ. Efi a wohwɛ maame yi a wahwere ne nkwa ɔhyɛ kaa yi mu yi a eh. tum sɛ ɔbaatan o. Ɔbaatan wɔkɔ baabi aba the next minute deɛ ne mma bɛte ne sɛ wawu ɛnɛ obi nhwɛ obi ba nti asɛnkafoɔ no mo adaworoma adaworoma o na yɛnka hu sɛ woyɛ no sɛ kaa no ɛnya nkwanhyia no a there's no way sɛ wo deɛ bi a wonya wonhwere wo nkwa bio wei biara nni hɔ wonhyɛ da nni anidasoɔ biara sɛ accident na esi a meme deɛ menya me ti adidi mu ebetumi ato ebetumi ato me nti yɛnya ntoboaseɛ wɔ kwan no mu na yɛnhwɛ so mfa wɔn a wɔforo kaa no nkɔ nkɔduru asomdwem nnipa mmaako mmaako edu you can hmm. imagine sɛ ebi a obi ɛyɛ dɛ nyaa dependent ɛwɔ hɔ ɛma ekunu mm. anuanom mm. abusua mm. nti baako koraa kɔ asɛm aba ah. hwɛ ma Ɛyi maame yɛ ɔwɔ mu ɔsɛ ɔyɛ obi biribi ankyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔbaatan na ɔda hɔ no. Ɔyɛ maame panin wohwɛ a ne mfie bɛyɛ bɛyɛ ɛɛ 50 deɛ 50 years deɛ. Biribi ankyerɛ sɛ ɔnyɛ ɔbaatan na ɔda hɔ. Waha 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 busua. Well, nti ka me ho wɔ Facebook video no gu so ɛɛ eh, role. Nana Akua Kyampoma Asafo Adu nso atena ase. Yɛfa napɔso napɔso no ɛmfa mmerɛ o. But ansa na yɛbɛkɔ so koraa no, na wafutuo kakra de ma amanyɔfoɔ politicians. Yɛduru abatoɔ bi a, they should spare us. Amanyɔfoɔ, wɔn mma yɛn asom ndwe yɛn. They should spare us. Wohwɛ nsɛmsɛm a efi aseɛ kukuru ba efi fiada no memenda hɔnom ɛnora sɛ yɛ a yɛsi yɛbɛhyɛ abatoɔ ase. Ah, yɛnya ntwerɛ din no koraa. They should spare us. Akua, they should spare us. Yɛnni saa time no koraa yɛde bɛdi NDC ne NPP ne CPP ne amanyɔkuo nkaeɛ no akyi. They should spare us. Afe biara yɛbɛduru abatoɔ afe a, ɛna amanyɔfoɔ wɔn hunu voters na wɔn dwene voters ho. Yɛbɛto aba a, ɛna amanyɔfoɔ wɔn dwene voters ho. Meanwhile, woto aba ne ma no wie ne sɛ wɔba bɛtena ne nkra ha sɛ yi a, onya ne position wie a, na waka kyerɛ wo sɛ, eh, wo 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 wontumi ntena ha tu. Me ma makɔhyia obi wɔ baabi a ɔka kyerɛ me sɛ wo me yɛhwɛ ne sɛ if the kitchen is too hot for us ne yɛntumi a yɛntu o. When you think that certain things are not right na woka a na wei wei gyina baabi a na wasi wo so wei gyina baabi a na wasi wo so nti we live in a country a Wɔbi ntumi nsekyere nsɛm nka nkyerɛ politician sɛ adeɛ wei a woyɛ no ɛnyɛ. no a yɛyɛ electorate yɛn no a yɛkɔ akɔto aba no ɛsɛ yɛn nso so yɛfa yɛn ho adwen. Oh, because politicians has taken us for for granted for quite for far too long. Amanyɔfo wɔn wɔn afa yɛfo. Wɔn keka nipa yɛ ti bɔ mu aa keka yɛ ti bɔ mu aa wɔn wie a. Na na afei wɔn afa wɔn ho adi, wɔn te wɔn V8 mu te wɔn air condition mu na wɔn resene. Wɔn afa yɛn fo because osia wo na oyi 20 Ghana, 50 Ghana ma wa na wama ne nsa so na ɔbɔ se na ɔbɔ se na ɔbɔ se. Ɛdeɛn na 20 Ghana ne 50 Ghana na ɛbɛyɛ wo? A wonim sɛ saa nipa no sɛ woanyini 20 Ghana ɛna woanyini 50 Ghana sɛ ne 100 cedis ɛna wo ɛhwɛ ɛno akwan bi a na ɛyi mahian ɛyi ablekuma mahian hɔ Yɛse ɛ ɛkwanfo yɛ a nkurɔfoɔ no frɛ yɛ sɛ mɔtumi deɛ mommra mɛhwɛ yi na ɛkwan a ɛnam soɔ ɛna dɔkta no a wɔwɔ ɛyi aduman polyclinic no wɔse mhm. just last week ɛmaa mmaako mmaako mmiɛnsa ɛna wɔn pɔn yɛ ɛkwan no nti wɔkwan no so ɛkwan no nti Wɔn pɔn yɛ. Multimedia kaa duru hɔ no, eti mu yi, ɛkwan ne ntumi nkɔ ti mu yi, ɛna wɔn pia twɔbɔ yei twɔ, wode ɔpa ɛyi voice ne da hɔ. Twɔbɔ yei twɔbɔ yei, ɛna ɛ wɔn sɛ, wɔn ka sɛ multimedia fo sɛ ada a mo ba ba koraa deɛ, mo bɛ mo bɛ ti mu asen yi, na mo koraa mi nam sɛ na wɔyɛ duabɔ anaasɛ yɛ deɛ. Hmm. Meanwhile, sɛ wɔanyi amanyɔni no 10 cedis, wɔanyi 20 cedis, wɔanyi 50 cedis a, ɛnka you can hold that person accountable. Akua, ɔmma yɛ asomdwoeɛ. Nti owie na ɔyɛ saa no Amayɔfoɔ moma yɛ asomdwoeɛ. Ɔtumi bɛgyina hɔ na na nea abufu kura ni ɛna ɛne ɛyɛ Asantefoɔ nti na wɔn yɛ sei ɛne ɛyɛ ɛyɛ Mfantefoɔ nti na wɔn yɛ sei yɛyɛ wei mu nti no ɛyɛ bad. Ɔmoma yɛ asomdwoeɛ. Baabi a yɛduro no yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ. Already already yɛaso ayɛ hye covid 19. Ɔdi yɛn ani ɔtu yɛn kuro yi mu. Ma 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 politicians nfa wɔn deɛ no mmɛka ho koraa. Edin ne yɛnkɔ akɔtwerɛ, yɛnkɔtwerɛ no bɔkɔɔ, ɛduru hɔ a yɛnkɔto yɛaba. Mma wɔn mfa basabasayɔ biara mma. Yɛdwene yɛn ho. Ɛno a mete kaa mu a mekɔ mekɔ fie a mete sɛ Kwame Kulenu ɛrepɔto odododuoduo incident yi na mese ah na edin no koraa yɛnya ntwerɛeɛ. Edin no a yɛrebɛtwerɛ no, yɛnnya ntwerɛeɛ. Ɛna yɛfiri aseɛ saa berɛ yi a, ɛno anadwo, ahead of, yɛrebɔ asotorɔ yi. Enti no yɛsrɛ wɔn, CJ sɛdeɛ ɔka no adaworo ma yɛde nkotodwe srɛ wɔn. Edintwerɛ yi wɔn ma no nyɛ asomdwie kwan so bɔkɔɔ. Bammɔ adwumayɛfoɔ wɔ hɔ, wokɔ ne sɛ woyɛ amanyɔkuo bi ɛyɛ agent a, deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ no, take your records, wowie na sɛ deɛ wɔn se yɛnyɛ print out ɛma mo na obi yɛma no nyɛ bɔkɔɔ, firi sɛ sɛbe mprɛ aduasa ɛbɛkɔ akɔ wie akyire no minister bi nkɔpira, ɛyɛ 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 political figure kɛseɛ bi wɔnkɔ nkɔpira, na temamuni bi a sɛbe mprɛ aduasa wɔno da biara olive hand to mouth, hand to mouth, ɔno ɛna yɛkɔ akɔpira no na ebi a wɔn a ɛsɛ sɛ wɔhwɛ wɔn no nneɛma kɔyɛ bisi basa. Yɛn nso so a yɛkɔtwerɛ yɛdi na yɛto aba no nso no, yɛn nso sɛbe mprɛ aduasa asigye yɛmie yɛn adwene mu kakra ɛna meka sɛ no bɛyɛ a yɛn nso yɛbɛhunu sɛ yɛme yɛni nna hɔ. Wowɔ kwan a afa so to aba, wotwerɛ wode wie, wokɔdi so woato aba, wowie akɔtena baabi yɛkɛ me me deɛ me meti ɛ ɛ sɛ yɛ sɛ sɛ mekura ID card me ni bi. This time deɛ I will try sɛ mɛtwerɛ no mɛnya bi, but mempɛ sɛ obi abɛka sɛ ebi a mehu ani. Oh. Akua eh? Na wote ɔman mu na wo sɛ wonni nti yɛ sɛ wonto aba. Dabi. Wɔmambɔfoɔ abatoɔ deɛ ɛwɔ sɛ ayo a woto. Meboa, ɛnyɛ by force. Abatoɔ deɛ ɛwɔ sɛ woto. It's your civic responsibility. It is. Responsibility. It is by CJ. Me problem paa ne sɛ ɛyi ɔman yɛ ɛti mu a sɛ baabi a yɛba bɛdura from 57 ne yɛba bɛdura a yɛbɛtwerɛ deɛ koraa gye sɛ mekɔdi line so di so ma wɔkyerɛ obi bɛbɔ m'ani so ansa na Akua. Masa ɛno na yɛ a na ɛmɛhi no a me Tie, me me CJ. me menyɛ wei nkɔtwerɛ bi no. CJ, wotie me? Ɛfiri Eti sɛ nka yɛnya bi a meyɛ independence Ghana ni Kwaku yi. mete hɔ a na nka yɛde me ID Meba. card abrɛ Kwaku yi, fie. Kwaku yi, ɛnɛ masɛm yi tiawa. Tie na wona woma menkasa. Tie. Moka nyinaa megyina akyirɛ hɔ mehwɛ mo. Tie asɛm a meka ne Masɛm yi sɛ tiawa na mkan na wose no. Ɛfiri 1957 a yɛnya independence, wɔsagyefo Dr Kwame Nkrumah bae na ɔbɛlay foundation. Ɛfiri hɔ bɛpem nnɛ, yɛlay foundation saa. Bɛn bi aba, we are laying the foundation, we are laying the foundation, yɛnsi dan da. Pipeline. Project biara is in the pipeline, pipeline sɛ sɛ atwa. Mama fayafo a mama fayafo. Ah, na ɛno na wokaa na obi sesei because sɛ womfa amefo a ade nti na mekɛn Mama Fayefo. Politician na ɔno no mebɛkɔ akɔto aba koraa ma no no ɔkɔ aline no wɔnim o wɔkɔ a wɔno no ɛdɔm di n'akyi na honorable aba na yɛakyerɛkyerɛ ne deɛ ntɛntɛntɛntɛm de ama no na meme a mebɛkɔ akɔto aba sɛ bemprɛ duasa akɔpɛ adwuma ma no no me mekɔdi laa mu na obi abɛsunsum abɛpiapia apotɔ. Akua. Ɛnɛ yɛfiri adi akɔtwerɛ aba, akɔtwerɛ yɛ din neɛ ɛteɛ no na ɛfiri ɛnɛ yi kɔpem 6 August, ɛyɛ 38 days ɛne yɛde di saa adwuma yi. Registration centers, 33,367 registration centers, na Electoral Commission ɛde ato dwa sɛ over 7,000 health workers, apɔmuden adwumayɛfoɔ, ɛna wɔn kɔ akɔboa because we are not in ordinary times, we are not in normal times. Over 44,000 temporary officials ɛna wɔn kɔhwɛ dintwerɛ no ɛso. 500 technicians ɛnso so yɛahan wɔn a wɔn kɔ akɔhwɛ mfidie no a yɛde ba bɛyɛ adwuma no. Na nea Electoral Commission ɛkyerɛ nie, wɔn ɛte zonal centers a zonal centers no technicians ɛna ɛbɛhwɛ soɔ, na wɔn adwuma ne sɛ sɛ dintwerɛ no kɔ so na sɛ machine bi ɛho tɔ kyema a, zonal centers ne technicians na ɛwɔ hɔ no wɔn abɔ hwii na wɔn akɔ akɔhwɛ. Afei deɛ no yɛde cluster systems ɛna yɛde yɛ adwuma. Cluster biara no five registration centers anaa polling stations ɛna ɛwɔ mu ɛwɔ saa mansini mu hɔ. In all no, clusters mmaako mmaako 6788 made up of five polling stations ɛna dintwerɛ yi ɛbɛkɔ so ɛwɔ hɔ. Dintwerɛ no ɛbɛtake five phases. Yɛbɛtwerɛ din no in five phases. Each phase ɛbɛdi nnansia. Phase biara no yɛde 6 days ɛna yɛde ba abɛtwerɛ din no, na yɛ sɛ registration team no wɔn bɛdi 6 days ɛwɔ saa five centers yi a ɛwɔ cluster biara mu no. Nti saa na nhyehyɛeɛ no ɛteɛ. Nti CJ, na ɛnɛ ne obi bisa me sɛ nti me area hɔ no yɛbɛtwerɛ yɛ din na anaasɛ yɛbɛtwerɛ ne kyena? Ade baako nso so a akyerɛ m'adwene Enti nipa no bɛyɛ dɛ ɛyɛ wahu sɛ kane meba ne area hɔ ne yɛba? Kane nka yɛba bɛtwerɛ din a Wohunu posters eh a ɛkyerɛ sɛ polling station ɛwɔ he? Ɛwɔ ha. Ɛwɔ na ha. nipa no Na wɔde ne nsa nsa atene ha. ɛtene hɔ. Ɛnso ɛnɛ yi yɛhunu biribiara saa. Ɛna first no koraa na TV advert na ɛdɔɔso bere no so aba to bere no so to aba na yi obi a ɔbɛyɛ wɔ ma yie to aba na yi obi a ɔbɛyɛ wɔ ara wo yie sɛ ɔkae saa nwom no. Mekae paa. Aba na yi obi a ɔbɛyɛ ɛsɛ sɛ yɛnhyɛ da nte saa ɔho ɛwɔm sɛ ɔmo yɛ deɛ, nanso wode toto ɛkane no ho a, asɛ ɛnɛ no ɛwɔ fam kakra, nanso wode ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ abasa. Ɛnɛ na adwumadie no hyɛ aseɛ. Woyɛ Ghana ni de hye a, kɔ ne kɔto waba din, kɔtwerɛ wo din din, kɔ ne kɔtwerɛ wo din din. Sii gye me se deɛn? Kɔtwerɛ wo din. Kɔtwerɛ din na kɔ fie. Obi adi amanyɔsɛm akyi ama n'ani abɔ te sɛ wadane akata wan sɛ amanyɔkuo no hwɛ wo sɛ dɛn koraa, w'ani no abɔ ɛma bio. Obi adi amanyɔsɛm akyi akɔwu te sɛ n'abusua adane nyanka ne mmisia abusua. Ɛ amanyɔfoɔ no hwɛ wo sɛ dɛn, ɛnte sɛ deɛ waa wote aseɛ bra sonsɔn ho ate. Nipa no a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ fa dadeɛ fa abaa no, bisa sɛ ne mma wɔ he? Wɔn mu ni animu na sɛ wɔn tumi di animu wia na wogyina akyi na wɔn wohyɛ gyama de ma wɔn. Obi ba gye ke fa wo ho to fam, fa wo ho to fam, na sɛ obi de ne ba bɛkɔ akɔtena aburokyire, obi aka ne ba ahyɛ dɛm. Ɛnɛ kora de coronavirus abɛnti obi akora ma ne ba mpie na wo sɛbe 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 word ne yɛ sɛbe wagyimi nti ne atɔ apɛtɛhyia ma wo, yɛsɛ kɔ ne kɔko ntɔkwa na wo so di akyire. Yɛde sika ahyɛ wo nsam. Woni tire. Kɔyɛ basabasa. Woni tire. Na ɔno abo ne mma no gu gu fie. Wayɛ basabasa di yie da. Ɔno abo ne mma no gu fie o. CJ, yɛsɛ asopa nkyɛ asɛm tie. Megye di sɛ Ghanafoɔ atie deɛ ɛka no nyinaa na ɔmde bɛyɛ adwuma. Ɛyi na Fa messages ne brɛ me. Be an active listener. 0556748029, 0556748029. Ɛnɛ Kokromoti Power, your election headquarters, adwuma no ahyɛ aseɛ ano no, adwuma no yɛhyɛ aseɛ ɛnɛ ne naawɔtwe 2 ɛne yɛhyɛ aseɛ. NPP primaries no ɛne yɛde hyɛ aseɛ a yɛbu asim gidigidigidigidigidi. Sɛ ɛyi ɛna ɛyi nso bɛka ho, ɛyi president die yi. Acclamation nso bɛka ho. Acclamation a ɛmaa ne nsa so de kyerɛeɛ. Nti sei ne deɛ yɛka kɔ bunum, yɛka kɔ bunum. Yɛkɔ. Yɛkɔ na yɛnkɔhwɛ bɔda bɔda hɔ nso hu sɛ nnora mampanyini bɛkyerɛ mu sɛ bɔda bɔda hɔ ne deɛ sɛ bambɔfoɔ wɔ hɔ daa na ɛfiri tete. Ɔkyɛ Wate sɛ aseɛ? ɛfiri December last year. Wobɛka yi a, yɛwɔ ɔman mu ha na ɛbɛtɔ dwa sɛ mewerɛ fi sɛ ɔpanyin Adammɔna anaasɛ hwan mpo na ɛkae sɛ Ghana yɛnhwɛ yie na amanaman bi a ɛwɔ abibirem ha no amimfoɔ atu wɔn ani de asi yɛ so paa, wɔn nya asomdwoeɛ atimi ɛyɛ wɔn ya, ɛyɛ wɔn ya. Yɛsɛ deɛ kadeɛ onim ntoma nko ananka daa yɛ agorɔ asafo sɛ Ghana ha yɛte a nkramofoɔ nie, akristofoɔ nie, wɔn mpɛ sɛ yɛte ha sɛ me me meyɛ Asanteni na me yere firi frama ntam mu, me yere firi Kɛta, ɛyɛ wɔn ya. Wahu sɛ yɛwareware yɛn ho framanframan, abusua abusua ne ade, yɛte asomdwe mu, ɛyɛ wɔn ya. Enti wɔn nyaeɛ a na nka wɔn aba abɛtoto payɛ na ɛde ntɔkwa aba. Wɔn bɔ wɔn si kuro Burkina Faso, wɔn bɔ Togo, wɔn bɔ Cote d'Ivoire, ɛna wɔn bɔ Ghana. Ɛne na ɛno ɛne nansa amanfoɔ te asɔre dɛm deɛ tia ne gim. Ato. Burkina Faso na ato. Cote d'Ivoire deɛ tia ne gim na ato. Ɛna Ghana, Awurade adom, yɛda so tim tim ampanyini sɛ ɛno nti na ɔde bambɔfoɔ kɔgu yɛahyeɛ so sɛ ɔmo nkɔbɔ ho ban. Wahu na sigye na nipa no bi ka na metie panyini bi asɛm a ɔka, mɛyɛ amanyɔ sɛ mempɛ sɛ mede ma no bɛtotom baa wei deɛ. Wahu na wɔka biribi sɛ obi wɔ hɔ a wakɔ n'afuo mu a wɔreba ɔbɛhɛn no na asraafoɔ abɛgyina afuo no nkwanta so. Tie saa panyini kora no asa aka asɛm bi sɛ baabi wɔ hɔ a nipa no ɔte Ghana nanso n'afuo no yɛ nante kwan, n'afuo no wɔ Togo na yɛ sɛ ɔkɔba da biara. Eti sɛ n'afuo wɔ Togo na yɛ nante kwan na ɔtumi bɛwura mu wɔ Ghana, na yɛ sɛ obi nso bɛtumi afa saa nipa n'afuo mu hɔ efiri Togo abɛwura mu wɔ Ghana anaa mɛboa. Eti sɛ ɔsraani ba no ɔbɛgyina wɔ afuo no nkwanta so a, ɛno no mfomsoɔ bɛn ne wɔ mu? Ɛsiane sɛ wagye atum sɛ wafuo no a ɛnante kwan no wotumi de twa Ghana ɛkɔ Togo de firi Togo ɛba Ghana. Eti sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, na ɛwɔ sɛ bambɔfoɔ gyina hɔ. Ɛno no ho bɛn na ɛwɔ mu? Wotiri mu fa yɛn sɛ yɛse sɛbe yɛpɛ afase a pra wada. Sɛ adwenbɔne ne wotirim sɛ CJ gyina ha yi na metwam ano mahu sɛ sogyani gyina ha a, mesi meyɛ mahye me nti ɛnɛ menyɛ adwuma. Saa na adwuma anasɛm ɛnyɛ Ghana amanyɔsɛm a NPP ne NDC. Kwakuma, yɛnkɔ yɛn anim na yɛnte nsim. Madi ka ahyɛ ɔbɔ sɛ nnɛ. All 33,367 registration centers, Adom 106.3 FM yɛgyina hɔ. Registration center bia ne yɛbɛkɔ so hɔ, yɛde bɛbrɛ wo. But ebi a na wo nso so wowɔ biribi a, information bi a pɛ sɛ wo ne yɛ hyɛ, WhatsApp number no, obi say Alexander Kwesi Ntiamoa, ɔsi, "CJ, please take your time in mentioning your WhatsApp number." Alex, wayɛ krado. 0556 748 029, 0556 748 029. Na police station bia nso a yɛbɛduru hɔ no, ɛho videos, Adom 106.3 FM ɛwɔ Facebook, sɛnea abatoɔ no ɛrekɔ, yɛahyɛ aseɛ, social distancing ɛte sɛn, ne nyinaa na ho video yɛde brɛw ɛwɔ yɛ Facebook page ɛna yɛ YouTube channel, Adom 106.3 FM ɛwɔ YouTube. Ma ne nhyɛ nsɛm firi Atifido mantam, Abdul Rauf Iliasu abɛka me sa ahoma no so. Join me wɔ Facebook na hwɛ videos no bi. Abdul, akɔ aba. Yes. Nyame ado, biribi abɔkɔ deɛ? Nyame adom, CJ. Yɛda Nyame ase. Anapa yi, ɛhefa na wogyina? Ɛhefa na wadi kan akɔ? Aka bɛyɛ, oh, na ɔso no kora bɔ apa ho 15 minutes or 16 minutes after 7. Abatoɔ no ahyɛ aseɛ anaa gyimfia no ahyɛ aseɛ, Rauf? Okay, CJ, sɛsi a no mewɔ Gumbihini South, ɛhɔ ɛna megyina sɛsi a mewɔ polling station yɛ fɛ no Presby Primary polling station ɛwɔ ha nom sei. Na ɛberɛ a yɛbɛpie mu asa, ɔhwɛ a nipa abɔ apɛ so yie ha ɛwɔ ha nom a ɔmo twɛn sɛ ɔmo kwanya bɛba ama registration atumi ahyɛ ase wɔ ha nom sei. Na sɛsi a yi a nɔnso abɔ apa ho yi ana deɛ odi kan akɔ akɔtena akonnwa so a ɔmo bɛhyɛ aseɛ ɛde atwerɛtwerɛ ne bi. Nti yɛbɛka ne sɛ obiara nya ntumi ngye ne card mfiri polling station a megyina sɛsi a yi ɛwɔ ha nom. Na deɛ enim ne sɛ deɛ odi kan atena ase, yɛde saa thermometer gun n'ahwɛ ne moma so ɛna ama no kwan ama ɔno nso akɔtena ase. Deɛ ɔte hɔ no, deɛ yɛhu ɛwɔ ne ho sɛsi a ɛyɛ sɛ face mask no ɛyɛ ade a ebi ebutu n'ano a wɔhyɛ no kyɛ kama kama kama. Na side hanom, ade a ɛwɔ hanom a ebetumi aka sɛ ɛnkɔ yie korakorakora ɛyɛ social distancing no. Social distancing no deɛ, nokorɛ ni, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛtumi ɛkɔ so wɔ ha. Nti wodi w'ani ɛhwɛ sɛdeɛ maamefoɔ no nyinaa, obiara ho kɔn keka keka obiara kɔyɛ sɛ bench bi saa na esi hɔnom na ɔmo te so. Bench no ne tenten nhyɛ da ɛnyɛ yi biara ba, ɔhwɛ a metumi kan a, one, two, three, nipa four ɛte baako biara so. Nti wohwɛ a, social distance no ɛnyɛ adeɛ a ɛkɔ so wɔ hanom. Na yɛhunu nipa a ɔmo dodoɔ ɛboro ɛyɛ 10 na ɔmo nyinaa nso ɛnyɛ adeɛ a na ɔmo hyɛ face mask no bi ɛwɔ hanom sɛ yɛ a na ɔmo twɛn sɛ ɔmo bɛ register. Na sisi ya na fɛn sɛn Electoral Commission ɔmo officers no baako ɛbaayɛ ɛbɛka kyerɛ ɔmo sɛ wɔ bi bi a wɔnhyɛ face mask no, akɔnya bi a ni hɔ ma wo sɛ wobɛtumi aregister a wɔn atan ne ɔmo back a ɔmo nyinaa no a ɔmo nhyɛ face mask no akɔ a ɔmo nyinaa ɛkɔ. Nti sisi a obi nso ɛbɛduru ha sisi a yɛ a na wɔnhyɛ face mask no bi, ɛno nso ɛyɛ ade a ɔmo ka kyerɛ sɛ wɔn nsan nkɔpɛ bi mmra mpo ansa na ɔmo ama no kwan na ɔmo ne no etumi akasa. Nti wobɛhwɛ a, dintwerɛ no yɛbɛtumi aka sɛ ahyɛ aseɛ a ne sa no social distance no yɛ adeɛ a nkɔ so ano. Okay, Iliasu, video yi a mehwɛ no sɛsi a wɔ Facebook yi, I think sɛ o record no earlier because mehwɛ nipa a ɛwɔ hɔ no a wɔn nhyɛ da ɛnnɔɔso. Bench ne nso so mahunu. Abere bɛn pɔtee ɛna Electoral Commission wɔn mfidie ne wɔn nneɛma no ɛbɛduru yi, Iliasu? Okay, Electoral Commission mfidie no deɛ, asa 6 o'clock nyina na ɔmo deɛ ɔmo wɔ ha. Na nipa na time a video yi a yɛtwa no, yɛtwa no 6, yɛtwa no 6, 6, 6 to 6:30 ntɛm hɔ nom. Video ɛno no ba saa mmerɛ no koraa na sɛ ɔhwɛ a, nipa na ɔmo dodoɔ ɛbɛduru ɛyɛ 30 ɛwɔ hanom. So yɛ na saa mmerɛ nipa emu 10 ɛna na ɛnhyɛ ɛyɛ face mask no. Nti yɛtwa ɛno no ntɛm kakra ba. Sisi a yɛ a meka sɛ ɔbɛhwɛ a, ɔmanfoɔ no asase aba a ɔmo dodoɔ ɛboro deɛ yɛhwɛ no sisi a ɛwɔ Facebook. Ne mmom sɛ woba na wonhyɛ face mask, ɛyɛ adeɛ sɛ mpanimfoɔ no atumi ka kyerɛ sɛ kɔkɔ pɛ bi bra ansampo ɔmo ama kwan na ɔmo ne wo atumi akasa. Na ide deɛ mebɛhu no ha nso a ɛyɛ awerɛhosɛm paa ɛne sɛ mpanimfoɔ yi sɛ nna nnura ne yɛrepɔte sukuu nkura yi sɛ nkura no bi tumi de face mask hyɛ ɔmo bɔtɔm ne ade ade no, mpanimfoɔ no bi koraa po ɛyɛ bi nso ɛwɔ hanom sɛ yɛ ne face mask ɔdo ayɛ du na ehyɛ ne bɔtɔm de sɛ ɔba abɛyɛ ade no anso wayɛ deɛ wɔmfa nhyɛ ne bɔtɔm so ayi ekura saa na wɔde ehuhum te sɛ deɛ wɔhum ɛyɛ frankaa anaa biribi a ɛte saa. Nti sɛ wohwɛ a, protocol ahodoɔ anaa nhyehyɛ ahodoɔ a mpanyinfoɔ de agu kwan so a ɛkyerɛ sɛ yɛbɛtumi de abɔ yɛn ho ban de afi yare mu no, nti yɛbɛtumi aka sisi dua sɛ Applicant anaa wɔn a wɔaba a wɔn sɛ wɔn twetwe wɔn din wɔ ha no deɛ, ɛnyɛ adeɛ a dodoɔ no ara di di so wɔ ha no mpo. Eliasu, video yi a mehwɛ no seesei yi, menhunu Veronica bucket biara sɛ esi hɔ baabi. Megye mu sɛ esi akyire hɔ a wɔantumi ancapture a. Ebi wɔ hɔ sɛ woduru hɔ a wobɛtumi ahohoro wo nsa. Nokorɛ ni, deɛ yɛhuiɛ yɛ sanitizer no, thermometer gun no, ɛna yɛanhunu yɛfrɛ no sɛ Veronica bucket no ankasa, na mmom yɛbisaa in charge no a ɔwɔ hanom no sɛ nhyehyɛeɛ no ne sɛ ɛwɔ sɛ onipa no before sɛ ɔbɛyɛ biribiara ɔhohoro nsa ne adeade, but ɛnyɛ adeɛ a yɛbaa yɛn ani ahunu ɛyɛ Veronica bucket wɔ hanom ne yɛnhu samina biara nso wɔ hanom, na mmom tissue nko ara ne sanitizer no na ɛyɛ wei no pɛ na yɛahunu. Ɛna ɔka kyerɛɛ yɛn sɛ Nokorɛ, ɛberɛ a wɔde reba no, na nneɛma no dɔɔso wɔ ne so, na Veronica bucket no, wantumi amma so amma ne adeade. Ɛno deɛ, sɛ ɛyɛ nokorɛ anaa ɛnyɛ nokorɛ no deɛ, ɔkyerɛ sɛ ɛhyɛ Kona no mu. But deɛ ɔno no atena a wɔba abɛyɛ registration no seesei a, deɛ nokorɛ ni, ɛnyɛ adeɛ a yɛhunu sɛ wɔrehono nsa wɔ baabiara anaasɛ wɔreyɛ ne ho biribiara na ɔde kɔ kɔtenaeɛ a dwumadie no rekɔ so wɔ ha no mpo. Well, nti yɛka sɛ nnipa dodoɔ sɛn na wobɛtumi de w'ani akan wɔn wɔ polling station hɔ? CJ, Yɛka sɛ yɛde ani reba aba abɛbubu akan a, yɛbɛtumi aka sɛ nnipa no dodoɔ no bi a wɔbɛduro bɛyɛ bɛyɛ 50 deɛ yɛbɛtumi aka sɛ bi a wɔbɛduro. Ɛna sɛ wohwɛ nso a, agents ahodoɔ no nyinaa nso yɛ adeɛ a na nka yɛhwɛ anim sɛ ɛwɔ sɛ wɔwɔ hanom ansa mpo registration no atumi ahyɛ aseɛ. But deɛ yɛdi yɛde ani hu wɔn wɔ ha no yɛ party akɛseɛ no mmienu no agents na yɛhu wɔn wɔ hanom, NEC ɛna NPP agents no deɛ wɔn wɔ hanom ansa na dwumadie no ɛreba abɛhyɛ aseɛ. Ba sɛ yɛhu party nketewa no mu agents deɛ, ebia na ebia akyire yi ɛna wɔn bɛba ansa na deɛ a yɛn nyinaa yɛwɔ ha yi nso deɛ, sɛ wɔn ba a, ɛyɛ adeɛ a yɛde yɛn ani bɛhu wɔn, because sisi a yɛrekasa yi no, yɛgyina hɔnom pii ɛna yɛtumi edi nkɔmmɔ. Sɛ ɔha nipa epu ba paa, nipa epu ba paa sisi a sɛ mekasa yi koraa, fifiri koraa mekan no, wɔn yɛ aboro a ne sɛ ne sɛ wohwɛ a ɔmanfoɔ no atie a, wɔn nyinaa no ayɛ krado sɛ ɛnnɛ registration a ɛrekɔ so yi, wɔn nso de wɔn ho bɛhyɛ mu bi. Rauf, ma mengya wo na kɔ so ama w'ani ndi akyire. Yɛbɛsan so aba hɔ bio, Richard Wedding. Eh, Abdul Rauf Iliasu, ɔde amanneɛbɔ firi eh, Tamale ɛna ɔde ɛno ɛde aba. Ma menkɔ mfimfini mantam mu, Kofi Adjei Seth Ankoma. Kofi. Ah, CJ, wabɔ me din. Wabɔ bɛm, wabɔ bɛrima din paa. Ebi a ɛwɔ adaka mu na wabɔ no, ayɛ sɛ otu nsa. Kofi Adjei, biribi abɔkɔ. Bɔkɔ, ayɛ sɛ otu nsa. Ɛnna mante wo nka. Ɛnna Oh, Kofi. Kofi anɔpɛ hefa na gyaa wasɛm na hefa ne hefa na wakɔ ɛɛ edi nsɛm ahyɛ aseɛ Kofi. Yes, fantastic. Um, yɛahyɛ aseɛ. Yɛ starte wɔ Awutu Senya West. Awutu Breku, yɛkɔ piem wɔ polling station mako mako 16 ɛna na wɔn twerɛ ɛwɔ hɔnom. Ɛsɛ sɛ wɔn ayɛ no in two phases. Wɔn yɛ ha 2 weeks na wɔn abɛyɛ wɔ ha. Na hɔ no biribi a ɛkɔ so a kyerɛ sɛ asat 6 am na ɛkɔ pie wɔn ne nipa more than 100 ɛna ɛwɔ hɔ a kyerɛ sɛ wɔn retwerɛ din. But you see, by aba Kasoa, by Kasoa baabi a ɛhɔ bɛyɛ flash point paa anaasɛ ɛhɔ bɛyɛ controversial area ɛyɛ Iron City. Kasoa Iron City ɛhɔ na me ne wo kasa yi ba bɛpie si a ɛnam sɛ. Well, Kofi, Kofi so ma me wokɔ Facebook a Kofi Adjei videos a ɔde firi Kasoa ne ne mpɔtamu ɛde abrɛ yɛn ɛna wohwɛ. Kofi, mɛma watoa so, but mehu sɛ asɛ yɛahyehyɛ boɔ bi. Ɛboɔ wɔ fam a wɔn a wɔba bɛkyerɛ din no, wɔgyinagyina ho, sɛ wɔgyinagyina so. Ɛɛ, ɛboɔ no gyina hɔ ma den adeɛ a, ɛdi dwuma bɛn? Kofi. Ɛɛ, wɔn kyerɛ sɛ ɛɛ ɛboɔ baako bi a ɛda hɔ biara yɛ nipa. Ɛɛ ɛboɔ no a ɛda hɔ no, ɛyɛ nipa ɛna ɛda hɔ saa no. A kyerɛ sɛ nipa ɛboɔ bi a ɛda hɔ biara yɛ obi boɔ. Nti no ɛboɔ no egu hɔ no, yɛde asa line a wɔn bɛsan line ɛno anadwo asat 11:30. Ɛɛ wɔn kyerɛ sɛ 11:30. PM ɛno anadwo ana wɔn de boɔ no bɛsan line nti woba a na saa boɔ no da obiara din ɛwɔ ho akyɛ sɛ obiara nim ne boɔ ebi kura nso abubu nnua ɛna wɔn de ato nti ɛboɔ bi a ɛda hɔ biara ne social distancing boɔ no no a sɛ wɔn de asa line wei no ɛboɔ no social distancing nti saa nso na sɛdeɛ ɛboɔ no reflect wɔ grounds no saa nso na aba nipa no nso reflect the same thing because ɛɛ eh, nipa egu a no nye nipa ketewa ɔba Yon City ahanom si a nipa more than 500. Ɛna me ne wo ka sɛ wɔasisi a asat eh, by this time yi a ɛnya mo 80 koraa no 7:30 koraa nya mo nipa more than 500 ɛna ɛwɔ ha nom sɛ a eh, pressure paa wɔ ha ɛgya police pa baafo na police pɔn nso wɔbɛtumi akontrol wɔn sɛ ɛma pinkyɛ pinkyɛ me ba ha kyɛ me na ba first me bo na di kan me bo na di kan nti ama eh, nti ɛbuo na eguo saa na ɛbuo na eguo na ɛbuo 500 no no nti ɛbuo na eguo no nyinaa yɛ nipa dasani ɛna asɛ daa de buo na bɛguo ɛno anadwo nti ɛbi mu bɛda ha. Ɛɛ ba information kyerɛ sɛ ebinom bɛdaa ha A kyerɛ sɛ wɔn hyɛ da bɛdae ɛde wɔn kɛtɛ ne wɔn mpaboa nyinaa ne wɔn biribiara baeɛ a wɔn bɛdae. Nti anɔpa yi ɛna wɔn kɔdwale. Nti ɔkɔ a na wama ne ba bɛ ne ba no abɛ abɛ replace no na ɔmaame no akɔdwale. Nti ɔmaame no kɔdwale ba na ɔma ne ba no nso kɔ akɔdwale. Nti wɔn wia family no nyinaa ba a na obiara bɛfa ne boɔ a me no ka sɛ wɔn di boɔ no so pɛpɛ wɔn asa line wɔ boɔ no ho a. Eh eh Kofi wei deɛ full block o na yɛ kaa boɔ asɛm but wei obi di full block ɛna sisi a ɛda so yi. Saa blog no a ɛda hɔ saa no yɛ extended family blog. Ɛnti obi wɔ a ne maame, ne papa, ne nana, ɛna ne wɔfa nti ɛboɔ no ankasa no wia metwa de asɛn no line wɔ mu yɛamake make line wɔ mu sɛdeɛ ɛɛ yɛamake make line nti ne maame one line ne papa two line three line saa nti ɛboɔ ɛɛ saa blog no ɛda hɔ no line wɔ mu bɛyɛ bɛyɛ ten nti obi ne n'abusuafoɔ ne ne wɔfa asefoɔ nyinaa boɔ na ɛda hɔ saa no a ɛyɛ blog no nti nyɛ sɛ blog kɛkɛ wa nyɛ sɛ ɛbɛgyina mu nipa baako dabi asamene ma no koraa kɔnfɛm sɛ Asɛm a no gyina me nkyɛn nti wia mɛkyerɛ mu ɔno abɛkyerɛkyerɛ mu but so far no nipa ɛwɔ ha no dɔɔso but sɛ Kofi mi ba Kofi mi ba video yi asɛ emu hɔ baabi na nkurɔfokuo bi sɛ wɔn bo afu o wɔn tototo wɔn nsa ɛkasakasa ne adeɛ dɛn na esi hɔ. Ɛɛ ɛno no yɛ ɔno a wɔn hwɛ sɛ social distance no ɛɛ wɔn ma no ayɛ adwuma but wɔn kyerɛ sɛ ha baabi adu no no social distancing yɛtwerɛ din no social distancing. In fact Kofi Adjei social distancing ne deɛ from video yi a mehwɛ sisi yɛ yi Ɛnyɛ adwuma koraa. Wohwɛ wohwɛ video yi a mehwɛ yi a. Papa no na wɔkyerɛ sɛ na wɔtoto ne nsa no kyerɛ sɛ wɔmfa social distance no nyɛ adwuma ɛna amanfoɔ kyerɛ no sɛ masa ɛyɛ yɛn baabi adu no nyɛ social distance asɛ na ɛka yɛka de twerɛ nti wɔn deɛ wɔn abu agu sɛ kaasoa na ɛwɔ no ha no kaasoa no no law no distance ano obi amfa obi anyɛ obi amfa bɔgɛ nyɛ soan ɛɛ country within country ɔman yɛ wohwɛ Kofi Adjei wohwɛ ɛɛ bench a nkurɔfoɔ tetete soɔ yi ɛne santene a nkurɔfoɔ ato a na kyɛ sɛ wɔn wɔn bobɔ so o wɔn ntete ntam koraa no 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 no. Aha no mmara nyɛ adwuma o kasoa no yɛ kura bi a asɛ obiara kuta ne law aha no 50 50 fɔ nko a wɔn sɛ ɛka 50 50 a obiara tribe biara bi wɔ ha family biara bi wɔ wiase nipa biara bi wɔ ha nti deɛ ofiri Nigeria a ɔte ano okuta ne mmara deɛ ofiri north ekuta ne mmara deɛ ofiri Sehwi ekuta ne mmara deɛ ofiri Ayerɛbi ɔdan ɛba nso kuta ne wɔn. Obiara mmara a ɔde firi ne kurom baeɛ na wɔde abɛtena ha. Nti ha no, woyɛ polisini na aka asɛm a, ɔno ɔfiri sɛ ne kurom nyɛ saa na ɛteɛ. Nti ɛno ara nso na ɔde aba ha. Nti ha no deɛ, me ne wo ka sɛ polisifoɔ hwɛ ara sɛ ama confusion, sɛ confusion kakra koraa sɛ confusion si hɔ a wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi ama social, but still wɔn sɛ wɔn mma social distance bi anyɛ adwuma ama metumi sɛ ayɛ pinkyen pinkyen ɛwɔ hɔnom, ayɛ pinkyen pinkyen ɛwɔ hɔnom a ɛnyɛ fɛ de agorɔ. Afei na polisifoɔ hwɛ sɛ wɔbɛtumi akɔntro situation no. Okay, Kofi, nneɛma a yɛde bɔ yɛn ho ban, sanitizers yi ne thermometer guns ne tissue paper ne Veronica bucket ne adeɛ yi, wobɔ aporɔ woahunu bi, Kofi Adjei? Yes, yɛba yɛhu sɛ before a yisifoɔ no ayɛ wɔn demarcation anaasɛ wɔn de wɔn ahoma no asa hɔ, but obi gyina yisifoɔ no anim a ɔkuta gun thermometer. Nti before a wobɛkɔ yisifoɔ no hɔ no, yɛbɛkyɛke wo temperature ansa na yɛama wakɔ akɔ start atwerɛ wo din no koraa. And secondly no, wɔn de Veronica bucket ne ade adeɛ si hɔ nsuo gu mu a, nti wodi line no mu a wobɛduru hɔ a na wakɔhoro nsa ansa na wakɔ yisifoɔ no. Wohoro nsa wie a na yɛakyɛke wo temperature ansa na wakɔ yisifoɔ no. Those ones no deɛ bi wɔ hɔ. Ɛna nose mask no nso mɛtumi aka sɛ over bɛyɛ 90% deɛ wɔn hyɛ nose mask no a wɔn ebi wɔn hyɛ nose mask no a ɛte sɛ policefoɔ no ma wɔn nyinaa line no mu. Wo boɔ da hɔ deɛ but police fɔ bɛka kyerɛ sɛ kɔhyɛ nose mask ansa na wasan abɛdi line no mu. Ɛɛ saa protocols no deɛ wɔn di so but another protocols no nyinaa no deɛ wɔn mfa nyɛ adwuma wɔ ha ne social distance ɛno deɛ ɛno wɔn ayi afiri mu wɔn wɔn ayɛ no elimination method wɔn ayi afiri mu but deɛ aka no deɛ ɛyɛ adeɛ a wɔn di so but wɔn sɛ si gya no a yɛde kan de bɛto dwa saa yɔn sisi ano. Gasat foɔ acreate two polling station ɛwɔ hanom sei a first wɔn wɔ bi wɔ ha dada but wɔn asan acreate new polling station mmienu wɔ ha a ɛno aba wutu senyafoɔ ebiem ɛno ɛna wɔn kyerɛ sɛ sɛnkɛnɛ wɔn yɛ wɔn adi sɛ wɔn bɛtwerɛ din a kɛnɛ nka yisifoɔ ɛba no nka wɔn bɛkɔ akɔtwa gya to wɔn machines no mu aboɔ wɔn apirapira wɔn a na kyerɛ wɔn amia anadwo yi ɛba ha no information agada nyinaa kyerɛ sɛ anadwo yi mmeranteɛ wɔ kurom ha no kɔdaa hɔ Polling station hɔ kɔdaa hɔ ara saa ma adeɛ kyee ama me no ka sɛ afei na ɔmo asɔre a ɔmo kɔ fie akɔdware ɔmo atwɛn a ɔmo amma nti ɔmo amma no na kyerɛ sɛ ɛɛ ayɛ adwuma ɛɛ anyɛ adwuma wohwɛ a gasatfoɔ koraa no ɔmo health directorate hɔ a ɔmo signboard de so koraa no ɔmo akɔtu ato atwene mmeranteɛ no bi atu ɛsiane sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ha no yɛ wotu sɛ nyɛ yi ba gasatfoɔ pɛ sɛ ɔmo bɔ pia ɔmo ara na ɔmo fa ha no ka ɔmo deɛ ho but ɔmo nso kyerɛ sɛ ɔmo mpene ɛma ɔmo mma gasatfoɔ mmɔ nwura mu ha but ɔmo yɛ no kyerɛ sɛ Ebia 2 weeks time na ɔmo bɛyɛ. Nti ama ɔmo kyerɛ sɛ 2 weeks na ɔmo start a ɛne deɛ ebesi besi. Sɛ nka bere ɔmo assemblyman no wɔ ha. Nka yɛma no blue plate. Kofi, yɛbɛsan ba wɔ hɔ na yɛne assemblyman no abɛtwetwe nkɔmmɔ, but for now yɛmfa nsi a yɛbɛsan ba wɔ hɔ. Kɔ so abɔ aprɔ, Kofi Adjei. Mate. Seth Kofi Adjei Ankoma ɛna mene no atwetwe nkɔmmɔ firi Kasoa. Ma menkɔ Asen Atɔ Nsu. Alfred Amu ɛwɔ ahoma no so. Fredo. Megye so, me nua. Bɔkɔ. Bɔkɔ. Abatoɔ di nkyerɛ no ahyɛ aseɛ, hefa ne hefa na wabɔ aporɔ akɔ? Ɛte sɛn, Alfred? Right. For now no, mabɔ aporɔ akɔ mmeaeɛ ahodoɔ bebree ɛwɔ Asen Central Constituency ase, na sɛdeɛ Electoral Commission di kan kan meyɛ te aseɛ no, wɔn kyerɛ sɛ wɔn bɛyɛ no cluster cluster. Na Asen Fosu, mekyerɛ Asen Central Constituency no, Electoral Commission etwi so Asen Atonsu electoral area, ɛhɔ ɛna first cluster na hɔ na wɔn firi ase wɔn yɛ. Na within that cluster wɔn yɛ no, nine polling centers ɛna wɔn yɛ mu adwuma. Sisi a mo ka se mako aporɔ kasa ba, mi gyina Asen Atonsu funeral grounds aha, center baako wɔ ha. Ɛkɔ so yɛ ba ntɛm paa, na wɔhwɛ ahokeka a ɔmanfoɔ no ɛde ahyɛ mu na dɔm a ɛwɔ ha a wɔn ayɛ krado sɛ nnɛ wɔn bɛ register na wɔn anya wɔn card a nokure ni, ɛyɛ adeɛ a ɛhyɛ nkuran paa. Woba ha no mu a, na ɛba na dodoɔ na ebisa sɛ ɛyɛ adeɛ abɛn ne yɛyɛ registration yi, kwan bɛn so na mpanimfoɔ bɛ ɛ ɛ ɛbɛyɛ a yɛ adeɛ no obi de bi fifi ɛɛba a ɔmfa mmɛsan obi saa nso na ɔba no, ɔnni bi a ɔmfa bi wɔ ha nkɔ fie. Na woba center ha a mekyerɛ Ase Ato nso a megyina seesei no a, mɛka kyerɛ Adom FM atiefoɔ nyinaa sɛ woba ha no ma yɛwɔ Veronica bucket ɛwɔ ha a samina esi so a obi a ɔbɛba ha biara no obɛdi kan ahohoro no. Saa afei ansa na wɔbɛkɔ beaeɛ ahodoɔ a yɛbɛgye wo din akɔyɛ registration no nso so a, yɛde gun thermometer no bɛkyerɛ wo so, ɛtake wo temperature. Ɛno akyire no, woyɛ biribi awie nso a, sanitizer wɔ hɔ a yɛbɛma ɔde apapa wo nsa ansa wode wo nsa bɛsi afidie no soɔ no. Nso so no, yɛwɔ ɛyɛ alcoholic ɛyi, ɛfɛ no sɛn sɛ sanitizer no bi wɔ hɔ a yɛde bɛpepa machines no so ansa wode ɛsɛ. Ntotoe deɛ mpanimfoɔ ayɛ de si am no kasa yi, yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo di kan ba ntɛm, nti ɔmo anya ɔmo card a seesei yɛbɛka sɛ ɛnɛ ya na yɛto aba a, nkɔm bɛtumi ato aba. Ɛna in fact no nso so, edi sɛ ɔno adi kan nya ne deɛ, nti sɛ obi ba na sɛ onni ɛyɛ Ghana Card anaasɛ travelling passport a, obetumi agyina mu aba akyɛ ama nipa no ama na ayɛ. Nti yɛn nsa bɛ no. Alfred, meba maba aporɔ kakra, mahwɛ videos from Tamale ɛne Kasoa ne mmeammea bi, but looks like nea sisi a mehu no Ase Atonsu yi, mebɔ ɔmo aba so because adeɛ ɛfrɛ no social distance na wɔn de yɛ adwuma paa. Wɔyɛ sɛ nea wɔn ahyehyɛ nkonnwa no atete ntamu, mehu two lines atete ntamu paa. Wɔn a wonya wonni akonnwa te so no nso so, wogyina wo baabi a eduru hɔ ano abɛtena ase, and I think that ɛyɛ ade pa, Alfred. Sure, ɛyi ɛnura koraa no, wohwɛ deɛ ɛkɔ so hɛ a, woahu a sɛ menim other places na nanɔpɛ rounds, nti mehwɛ TV deɛ, but Asen Central Electoral Commission, sɛdeɛ wɔka no, ɔma ayɛ ade because nnura na mr sɛ meedi akyire. Wohwɛ nkonnwa a wɔte so sa, wobɛ observe no yie paa. Wohwɛ fam a, ɔmo adi kan amark mark baabi akonnwa no, interval biara ɛyɛ 1 meter. Ɛnura ɔmo de kan twa edua a ne tenten yɛ 1 meter, ɔmo de to fam a, na ɔmo de sekan atutu hɔ, na ɔmo ahwie paint white one bi agu hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a 5 days ɔmo bɛdi wɔ ha na ɛmpepa. Nti nipa no ɔba pa a, 1 meter line ne da hɔ dada. Ɔba a, akonnwa si hɔ na watena ase. Wɔn nso a wɔn bi sɛ ɔkan na wogyina hɔ, wɔn nua wie a na wabɛtena. Nti no, ɔmo aboaboa ɔmo ho asie a, ɔmo de ɔmo ama ɔmo amark mark fam, ɔmo ɛde da 1 meter rule da hɔ, ɔmo de paint agugu mu, ɛda hɔ dada. Nti wobɔ obi nka nkyerɛ sɛ wo no ɛsɛ wogyina ha na ɛno nso akɔda ne ntokwa. Ɔmo ayɛ biribi ato, nti woka ho bɔboa deɛ anokura ni, Asen Central anaasɛ Electoral Commission wɔ ha deɛ, nokura na ɔmo ayɛ adeɛ. Nneɛma a ɔmo kaa so ɔmo de gu akwan so nyinaa no, ɔmo de ase. I'm yet to know sɛ maybe a places bi wɔ hɔ ebi ɔmo anyɛ deɛ, but for now, beaeɛ a maakɔ ne nnora aprɔbɔ a maakɔ nyinaa no, asa ahobɔbɔ no akɔ yie paa. Fred, maame no ase deɛ mfa nsia for now, yɛbɛsan ba hɔ bio. Okay, yeah. Okay, sure. So nti no, Alfred Amu na ɔde n'amanneɛbɔ firi Asen Atonsu. Na sports mmeranteɛ no ɛɛba, wɔn wie pɛ na yɛsan so abu asi mu ebio. Ɛnɛ baabi a registration centers ne nyinaa, yɛde hɔnom amanneɛ ɛbɛba.